Ɛsɛ 3001 or so, 081 or so. Ɛsɛ yɛwo no 1981. Ɛsɛ Ei, nkurɔfoɔ odi bɔne o. Ei, enti ei, ei, ei. Yo, ɛyɛ. Yate. Yɛn nso yɛbɛbɔ yɛn. Na mepatwɛ o, yɛnkɔ yɛn anim. Richard Jakpa ɔyɛ adwuma wei. Unemployed. As far as records are concerned. So tumi bɛn na ɔwɔ a otumi konya military ne adeɛ already Ken Ofori-Atta fie? Because now it has gone to parliament and it has been proven sɛ Jakpa led the raid to Ken Ofori-Atta's house with armed men. Ti Jakpa wɔyɛ hwan? Anka Jakpa, as you are asking me, as of now, ɔmampanyin Mahama ɔbaa ne first appointment yɛ ORAL team no. ORAL team no ɔyɛ no. Ne Jakpa no ka. Ne Jakpa nka ho. So and National security men. Jakpa role a o play. He led up tie mi o, asɛm no sɛ ɔno Ne di anim. ɛna ɔde police and military and ebowura Ken Ofori-Atta fie kɔyɛ raid. Adeɛ kye yaa, 2 days time na Office of the Special Prosecutor ɛbɛ declare no wanted. So what is the link here? Office of Special Prosecutor ne kɔbɔ ne paa in his capacity as who? Because minim sɛ ɔyɛ ex-military. Tumi bɛn na ɔwɔ na Ayariga is assuring Ghanaians sɛ any members of parliament sɛ ma ɔmo yɛ nhyehyɛ wɔn na biribi sɛ nsi bio, because their investigation have led to sɛ Jakpa led it. Jakpa led that raid no in his capacity as who? Because yɛnhwɛ yɛ a, obi bɛtumi abɛbɔ wura mi fie abɛkumi, obi bɛtumi awura wo fie, Asante. In the name of. In the name of sɛ ɔbɛhwehwɛ sɛ biribi ne wakum. Ku ato atwene fresh death. What kind of ɔman na yɛpɛ sɛ yɛtena mu no? Fresh death. Awu. Kwasi ewu. Ah. Ɔmaame deɛ. Nipa a woyɛ de wogyina court, yɛka sɛ yɛawithdraw ade na watumi anya ahoɔden akɔfa nkurɔfoɔ sɛ wo ne Ofori-Atta wɔ bi ka. Ei. And Ofori-Atta ɔno ɛyɛ personal na. Dabi, na ɛdeɛ na kyerɛ sɛ yɛsomaa no, ɛneɛ the government should tell us sɛ ɔmo na somaa no. Na deɛ na kyerɛ sɛ. Nobody is owning up. Bra, wɔn na deɛ na kyerɛ sɛ ɔmo ɔde ɔmo kɔɛ no kura bi yɛ national security. Ebi ɔno ano Ɛna ɛsesa ne security nkurɔfoɔ. foɔ. Ne mmeranteɛ na ɔde ɔmo di Nobody ɔmo can akyi. prove. Yɛntumi prove sɛ. Because ɔmo Yadeɛ, let me quote Ayariga. So, Speaker, it is true that the private residence of the former Minister of Finance was entered into by operatives of the military and police, led by somebody who we believe works at the National Security Coordinator's office. Okay, ebi nti ɔmama na adwuma yɛ. Do you know? I don't know. So As it what is stands this? now. What is the meaning of this? Sɛ ɔmama na appointment a, yɛ deɛ ɔma yɛ hu sɛ ɔmama na appointment. Aha ne yɛde ne wɔ. And to me, him sɛ we no a national security operative, because I remember vividly sɛ aban no ɛkan anaa ne yɛne Tobo di nkɔmɔ, ɔse adeɛ a Na Tobo onya baabi ankɔ. Adeɛ a ɔmampanin John Dramani Mahama Interior na ba ɔno baabi akɔ. adeɛ a ɔmampanin John Mahama ɛbɛyi afiri hɔ, ɛne wowɔ hɔnom a na small boy bi de walkie-talkie abɔ ne ho sɛ ɔyɛ adwuma wɔ national security no, ɛyɛ adeɛ a ɔmo nsosɔ so koraa, because ɛma aban a otwa mu yi Ɛyɛ ɔmpɛ. wɔ intimidate nkurɔfoɔ with saa nkwalaa no paa. Wokɔ Nkran hɔ, adeɛ ma Akufo Addo aban yɛ unpopular ɛyɛ ministers a wɔde national security operatives ɛtata nkurɔfoɔ gye wɔn agyapadeɛ ne wɔn nneɛma. Nsase in particular. Nsase ɛne nkurɔfoɔ containers. National security. Ɔno na akɔfa ne container na yɛse ɔmɛyi bɛyɛ 2-3 days ɛkɔ demurrage. Ɔyini ɔmabɛni Kufuor pɛ so demurrage, ɔbɛma 2 weeks ama ndaawɔtwe 2 deɛ siesie ho abɛyi nneɛma wei ɛkɔ hɔnom a, 2 days ne one week wɔnyɛ sika bɛkɔ no ne atɔn. Yàtɔn sɛn ɛne wo nneɛma no. Yàtɔn container no, yɛde akɔ confiscated item. Aban afa. Aban fa. Aban. Yàtɔn yɛtɔn so a, yɛtɔn ma party women organizer bi. Hey. Obi yere. Ɛne Akufo Addo so ɔmo ayɛ nsɛm. I'm telling you. Ɛy anaa no ɛwɔ nhu. Panin bi yere. Ɛy bɔnne deɛ nkurɔfoɔ. Bɛsɛ mi nim nkurɔfoɔ a, I'm saying it on authority, wakɔfa oil bɛɛ 20 containers na obi aseize oil no. Gagantoa lusua. Bɛbɛyɛ dɛn na waban asɛ. Gagantoa lusua. Obi aseize oil no na ɔno no kɔtɔn na minister ɛde nipa akɔnkɔ dɔn. Ɛyi asase. Papa yi a na ɔmo ba wo show so kura sɛm sɛ ɔmo so ɔmo nneɛma bi yɛ gye. Oh, Ɔhene mese to ansa. ekɔ wiaseɛ no. Mmɔ ne din, but Ah, na blind. mese ɛnya Ekɔ wiaseɛ no. Wagye ne nneɛma. Papa no agye, ɔbɛgye. Tumi sisa. Asase asase na ɔbaa ɔbaa o Ɔmakye. minister a ɔyɛ ɔbaa. Ɛyɛ dan. Na wo asase no nya wo deɛ o. Na nkurɔfoɔ bɔ ho ban na wosi obi. Ɛ tumi ne sisa yɛ na ɔbaa no ɔno a wɔkɔ. Bra yɛ ɛka kɔsi hwɛ sɛ wɔ akyem da adwa yi a ɛsi yie yi a ɔnsi ɛbɛto aba no anom kɔ bia no Ɔmo kɔsi wie ya no sa. ɔhwɛ na atɔ hye deɛ fa kɛti gyamfuo adeɛ fa wodu kuro no mu a aha deɛ nyinaa yɛ sɛ na atɔ hye deɛ o, aha deɛ nyinaa kɛti gyamfuo adeɛ o, kɛti gyamfuo a na ɔno te akwatie o sɛ Eti ɔmo sɛ mmaa no ntumi nkom. Eti ɔmo da so gu Eti ɔmo nyinaa gu abɔnten. Eti ɔhene na ɛwɔ hɔ no wakyem kotoku maa ahene na wayɛ press conference sɛ wɔpɛ biala a na wo maame wapata wɔ store dan kɔ akoma to yɛ Kɔkɔ fa wo sɛ wo maame wo maame deɛ wɔ mu. Keti gyamfo a ofiri akyem da. Bra mekɔ a meka me sɛ me Wa wo maame Na deɛ atɔ si biara ofiri kɔgye akyem me da. maame store dan onipa korɔ nka de waba kwan bɛbie na ade wokɔ akyiri ato pono mu. Ɛnyɛ Me me deɛ, possible, ɛnyɛ ɛnyera da. ɛnyɛ. Enti deɛ nneɛma ɛkɔɔ so no Mese Ɔma saa adeɛ baako- nneɛma no na ama Adeɛ baako- ɔnti obi to aba tia aban a o ɛnyɛ akwan o. Ɔmo Eti mo gye nneɛma no nyinaa Adeɛ baako baako mpo a fam ɛkɔɔ deɛ so deɛ. ɔmo adeɛ baako ɛkɔɔ so hwɛ sɛ Akufo Addo baeɛ no, all with all due respect and fact, ɔmo yɛ recruitment into the security, police na fire service ne immigration, but ɔman nipa ɛkɔɔ saa services wɔ mu about bɛyɛ 95%, ɔmo tua sika ma obi a ɔwɔ slot na ɔde kɔɛ sɛ mi ma kɔ awie a aban na anwene wo party na anwene mi ho na mi ama kɔkɔ tua ma kɔ wura mu nti ma kɔ na mi kɔ kɔtɔ aba mi kɔtɔ aba na ama wo. Ah. Deɛ mi NPP foɔ nfun sɔm yɛ baako ɛhyɛ mi kura ne sɛ party ba ɔyɛ ɔyɛ delegate mpo ɛɛpɛ police a wankɔ ankɔ ankotua sika ama obi a Ama party ni bia. ɛdeɛ deɛ wɔ eku Nana manifoɔ Obiri bu ahɛ kan wante ɔsi wafa ɛhɔ Bɛdɛ aban mi wɔkɔpɛ bi president NPP. Na ɔno nso ayɛ ne letter a wɔde kɔ agric ministry sɛ ne ne yɛbɛfrɛ no so ɔmmra mi ti dɛm yare a Oh. But Hwɛ. Diaspora appointees nso ka ho bi. Hwɛ, wonim adeɛ, Asante, 2016 yɛbɔ ɔmampanin John Mahama akyi with this national security operatives a na ɔmo wɔ port nyɛ bi na sɛ wokɔfa nneɛma no wie a wobaa no yɛdwira gu fam. NPP hyɛbɔ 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 ebe wi aseɛ Ashanti Region wɔn mu a wɔn kɔfa nneɛma ɛnyɛ Kubaase amanehunu a adwadifoɔ hunu wɔ ehu wɔ wɔn sɛm obi yi nneɛma wɔn kan na ɔde bɛsi kɔ aboso kan yɛ musa no Ebusa no hwee. hwɛ wɔde kɔ tɛm a emu. Wɔn nyinaa kuta nkrataa oduru Kubaase a oduru ayi Anwea Nkwanta. Anwea Nkwanta mata wɔn ani a wɔn to abɛtia mu amusu na afei mo nim deɛ si yɛ saa committee na wɔn ate no mi, it's a complete waste. Final lose. Oba sɛ They know exactly what happened. What caused Why are you whitewashing the thing that happened? NPP, a complete waste, I will tell you na akɔfa ayi Professor. Professor ɔmo a ɔmo sa akɔ ayi ni nyinaa no, professor senkoa wey ɛyɛ analysis. Ɔmo gyinagyina Wei- ee bra. Analysis, nyɛ research. Ɛnɛ ɛyi birthday. Waya. Yaa ewura Fredua. Ɛɛ mɛhu sɛ akɔsoa. Ah, oh, sɛ yɛbɛka ho asɛm. Ee papa bi. Karpower si Ghana de ne ka $370 million. Ɔbɛbra nsa no. Eti wɔka kyerɛ yɛn brenya. Sɛ yɛnfa ama no a ɔbɛ shut down na Karpower nso shut down a Oh, about bɛyɛ to 25% of our energy generation. Asɛm bɛtumi ato yɛn. Saa. Ah, mo ma yɛ power paa. Yɛn nkoto ne fine yɛ. NSA Director General ɛnso de abɛto dwa, no Ghana Card, no service. Deɛ nti a ɔyɛ saa ne sɛ ɔn sɛ aban no astart investigating ghost names bi yɛbɛkɔto aba ɔn sɛ bae a deputy director no ababaawa yi ne din koraa de sɛ Mmerɛ fi girl yi a na ɔne honourable Sesi bi. Ae, ababaawa no ɔmo investigate no nti NSA director foforɔ akɔ hɔ no ɔsi ɔmo bɛyɛ adwuma na emu mo yɛ university ni a wobɛyɛ service woni Ghana Card a yɛntumi nfa wo. Ɔmo ɛdeɛ baako no sɛ ɔmo allegedly no ɔmo kyerɛ mu a nipa bɛyɛ 180,000 na national service foɔ na ɔmo tua ɔmo ka. A na sika no ɛfa he? Tuo ɛna ɛtɔ so mmienu ɔmo kyerɛ mu a ɔmo baa yi a maama mba ɔmo nso mo tua arrears about 270 million. Na arrears no, ɔmo tua nipa bɛyɛ sɛ 98,000. Ti nipa 98,000 ɔmo tua yɛn nso, obiara nfa complain maa yɛ sɛ yɛntua ne ka. Yɛntua ne ka. So ɛyɛ nokorɛ? Sɛ nti na ɔmo yɛ nhwehwɛmu Na no. Ɛna mi bisa mi bisa sɛ, so ɛyɛ nokorɛ sɛ ne nipa bi wɔ hɔ a yɛtua ɔmo ka? Na ɛyɛ nokorɛ a, sɛ sika wo de wo nko a wo de yɛ de? Ah, Asante ɛboa so so a, ade ne asɛm na kɛ na nipa sika wonya ɔde yɛ dɛ. 260 dabi o, 260 million yɛtua ma nipa bɛyɛ sɛ 98,000, na nso nkɔ bɛfa bɛyɛ mo bɛ sɛ 200 million sɛ wo nko ano. Asante di asɛm na wo so yɛ gyae Sɛ saa. nokorɛ deɛ a, it's be What I'm saying sɛ yɛ a menka sɛ wɔde sika no yɛ dɛ. Asante mi wɔ ha, nti fa no sɛ ɛnɛ anɔpɛ yi a mesi Asante me bɔtɔm ayɛ dɛ ma mentwa 50 million, wohu deɛ ɔde bɛyɛ? Ɔman deɛ, mi kan sɛ deɛ ɛyɛ individual. Deɛ bɛ sɛ meka sɛ na no wɔyɛ Obi group. si ɔman foɔ toɔ sɛ nokorɛ deɛ a. Oh, me se saa asɛm no yɛ a menka sɛ wɔde yɛ dɛ. Wɔnim deɛ ɔde yɛ Ɔde ankɔ bɛyɛ biribi, ɔho. A nso de asɛm no Ate. Airport Hills hɔ, wote hɔ bi? Dabi. Ayi hwan a deɛ ɛwɔ Osu akyi hɔ no? Airport Hills. Nyɛ Airport Hills, ɔmo asi baako bi $5 million, ɛdan baako. Moi. Ah no, nipa nipa sɛ de. Ayi hana na abusa. Five million Apart dollars. Yeah, you have to pay $5 million for that apartment. Oh, hi. Wɔtɔ. Ɛne ɛsɛ ɛfo. Ɔ Mrs. na. Ɔyi ni $5 million o, nyɛ 5 million Ghana cedis o. Ɛfo. Adɛ ɛyɛ dan bɛyɛ a na saa 5 million dollars nyɛ footballers na ɛtɔ na aburokyire na Mrs. $5 million. Ɔyi ni $5 million. Michael Jackson kura mansion no. Madwena sɛ. Ihu deɛ meka. Ɔyi na ɛnyɛ 5 billion o. Ah, meka sɛ 5 billion. Ɛna ɛnyɛ 5 million Ghana cedis o. Ɛnti meka sɛ 5 billion. Dabi, dabi, dabi. 5 million Ghana cedis no. Dollars. 1 million Ghana ɛyɛ 5 million Ghana cedis yɛ 50 billion o. 1 million Ghana cedis ɛyɛ 150 billion. Ɛgya madwena sɛ. Saa ma ako five. Madwena sɛ. Ei! Nkurɔfoɔ sika gu bank yi. Hwɛ, eti woyɛ obi na wopɛ kɔyɛ service a na woni Ghana Card akɔpɛ bi, anyɛ saa waka ne pɛyi wɔ Ghana Card deɛ, wonyɛ ghost. Ah, ɛda kɔ nipa si wɔtua 180,000 people ɛka, wɔtumi atua 98 owie, obiara maa sɛ yɛtua ne ka, obiara bɛ complain etu ti 98 people a wɛyɛ previous years mo yɛ service. 82,000 people yɛnhu wɔn mo baabi a na mo bɔ ɔman korɔ no se ya. Sɛ nukurɛ deɛ a. Na yɛkyew ne yɛde wo kɔ a, mehwɛ sɛ mehu party ni bi a ɔbɛkɔ akɔgyina hɔ mɛka kyerɛ sɛ bioma no sisi no aso woyɛ gyimifoɔ. Saa adeɛ no a yɛde obi kɔgyina baabi a NDC ne NPP supporters ne aba ase mo ne ama 50 Ghana, saa nipa no didi ame obi wɔ kɔ yɛde no akɔtom nso sika a wawie agu ɔkɔ aba abɛdi na wo te fie na papa ne maame sɛbi Kumasi nsase abɔ koogyan. Yɛtɔn no sɔkɔbɛn ɛ sɛbi kyikyi kura wonya bi ntɔ na wodi wɔ yɛ akyi. Mo dɛ mo yɛmfa nsɛmhunu ne gyimi no ntena ɔman mu ha. Saa nkwasi asɛm no ɛkɔ so no, young boy a wo adwuma koraa woanya bi anyɛ na obi afa aban mu NPP ni bi sɛ nneɛma aba sɛ yɛsi wadi dwirim ama ɔno nko a ɛnora. Mihu ayi. I love asɛm a yi kan yɛ. Ɛsefua. Asefua. Sɛ ɔka saa deɛ a- Wɔse ɛɛ Honourable wanted Ofori-Atta. Wanted Ofori-Atta should carry. No, master, please be careful with your words. Fugitive. Pàtó oyusu Nana wanted. Yaw. Oyusu wanted. Nini yɛ do wɔn sɛ ɛfɛ no Nana Yaw Ofori-Atta. Ayi. Ken Nana Yaw Ofori-Atta. Ɔse ɛyi Wɔyɛ fugitive. Member of Parliament for Tafo, ɔse wanted Ofori-Atta should carry his own cross. Ɔnso anasɛnua. Ɔno anso anasɛnua. Odidie na no. ɔmo nya sɛ party no yɛ press conference gyinagyina n'akyi no, Nana bii no ana kɔn ntintin yɛ press conference na ɛnyɛ fɛ yɛ camera asɛm no wɔn nyae. Wonim nipa baako NPP foɔ agyegye no so paa, ɔde party no kɔ amanim baako, Ofori-Atta. Wobɛka yɛ NPP foɔ nipa MPs bɛ 94. Wɔn de wɔhyɛ white no ba TV so a NPP foɔ te gya ekuo no. Mese ɔman mese Ofori-Atta. Mmerɛ bi du NPP foɔ bɛ MPs 94 bi kaa sɛ ɔmo kɔ ama Nana Ado ayi no afiri hɔ. Na saa nkurɔfoɔ no tie nyinaa ɔman mi bɛ o. O paako hɛ ɔman bebree lose wɔn saa seat. nkurɔfoɔ no ɛsɔre ba ɛno akyi, NDC foɔ sɔre wɔ parliament sɛ yɛyɛ ne censure motion wura fi saa deɛ no. Nanka. Ɛma NPP foɔ dane wɔn ho bɛsa bɛta akyire. Sɛ ɛno ɛma ne deɛ yɛ ɛno useless. deɛ na NDC foɔ nso so no, wɔn pɛ sɛ wɔn de ɛyɛ Ɛno propaganda. yɛ propaganda nyɛ ma na ma ho kwan. Ɛna nnɛ so so wɔn asan de n'akɔ a mo wɔn asan da akyire a nipa a wɔntua ayi kɔntɛtafoɔ ka wɔn abira ma asanso bɛso mu bɛɛ bosome nkron ama akwan pii wɔ hɔ a. Mutumi yɛ. Eti Nka bàtà asase mu ama. Amakɔta wɔ yi. Ɔwɔ ɔno de onya nkɔ ɛyi sick leave anaasɛ. Eti Amakɔta wɔ kurom ha. Ɔwɔ ha, ɔyɛ nya nya. Awurade Nyankopɔn, tumi tu aba paa ma obi na aban president so ayi obi ne ɔno adi party aborɔ. Amakɔta. Ɔno a o 2 weeks, 2 weeks yɛba bɛyɛ problem ɛna wo nso wobisa no. Ɛsɛ ɔmpɛ dɛ asɛ ɔbɛn wɔn asɛ ɔbɛn kurom. Ɔma ha party no. Kyebi ne akyemɔda. Wɔma ha party no papapapapa. Asɛnso baa na ɔmo ehu sɛ leadership ɔho egu ahodoɔ a wokɔ contractor. Asɛnso baa contractor bi ankasa bio meba ɛyɛ dɛn sika no na ni hɔ. Ne wɔ hɔ. Ame yɛ da nso so yɛbɔ n'aba so at least the last 8 months ɔbɛyɛ Ɔmo ma. yɛ deɛ ɔmo bɛtumi. Ɔmo a wɔakyɛ sɛ nka ɔmo anyɛ change ebi a nka tete nka npp nkomu nya. A 38 na afei nso so mato aba munya ndu baabi a afei na amanfoɔ so yiyi wɔn ti ɛna wɔn start blame game. Na mi mpo deɛ yɛ Ah. obi abɛyɛ press conference sɛ asomasi na mu a ɔmo lusu yɛ ɛna wei ni. Yɛ sɛ ɔmo yɛ no Kumasi a. Yɛ ma ba omi ankɔ na wei nkɔ ɛno ɔmo akɔdu wɔ sisi a. Party Eti hɔ mo na na ada ɛbɔ NPP foɔ, ɔmo nyɛ ɔmo mɔbɔ ana? He says he extended an invitation. Wɔn nyɛ ɔmo mɔbɔ. Ɔma dwumadie bi hyɛ ase na ɔtwe bi ne nsa sɛ nnɛ. Ɛnyɛ kaa trɔtrɔ Na fɔ. amanfoɔ bɔ aba so menam kurom nyinaa, ɔmo sɛ Nyame nhyira wo dwuma pa na ɔtwe yawa de atwa mu na ɔtwe na regional minister waba yi, Honourable Frank Amoakohene, bɛyɛ press conference kan sɛ wama galamseyfoɔ 2 weeks na ɛyi ta trɔtrɔfoɔ na ɔmo si amanfoɔ deɛ ne deɛ ɔno deɛ wɔ wama ɔmo date wɔ sɛ ɔno akɔ akɔyɛ meeting. Odabɛ na ɛne ne twetwe. Ɛno yɛ nansa ne dɛ. Ayi wɔkan ɔse ɔhyia wɔn nyinaa, eti by the close of ebi of this week or by the end of this month yɛbɛte asɛm. Ɔman. Ɔsɛ panyin kasɛm saa. Ɔman ya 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 yagye n'ano asi yie na emu deɛ meka no pɛn sɛ ɔman ɛya o. Ɛnura nwummerɛ mi nam kurom baabi Tech ɛ Adum to Tech ɛyɛ 550 pesewas, ɔmo gye 10 cedis nti. Tech to Adum. 10 cedis enwummerɛ ne firi bɛyɛ 3 ko no wese no obi aha no biem nti no ɔman asogyafoɔ bɛyɛ sɛ 10 gyinagyina police station ne saa nneɛma wo ya nti bɛkɔ so wei committee da bɛyi. Wɔn sɛ Ɛya o. Esi ɔmo de transport no ato auto pilot wɔ Kumasi. Minim sɛ Accra so wɔ. No, it's not happening in Accra. Ɛnɛ sɛ mo akɔ hɛ wɔnyɛ bibi nyina. It is not happening in Accra sɛ obi so ɔfa ɔdɔ kɔɔ kaa de kɔ baabi woso wobɛsi ne kwan mu. It's not happening. Wote kaa ni mu a ne yɛ Ɛyɛ sɛ pae. Kumasi. Ei. Na wɔn sɛ Kumasi no, the lawlessness ɛne the impunity no ɛne NPP ne NDC sɛm no ɛdi yɛ tirim nti development bebree yɛ lack because of partisan politics. Ɛna akɔdu pɛpɛsoɔ sɛ the drivers have taken advantage of the lack of administrative work. Ɛwɔ sɛ regional minister ɛne mpanimfoɔ bɛhwɛ na ɔmayɛ na ɔmagya gu hɔ. Sisi a Ghana ni a ɔwɔ Kumase ne budget for a week for ayi car Transport trɔtrɔ no. ɛkɔ bɛɛ 300 cedis sɛ na wɔtwe wɔte a bit away a Abuakɔ ɛbɛsena kɔ. By the time ɔbɛturu bɛsɛ akɔ adwuma wɔ Tech no na watua 20 cedis, ɔba abɛsia kɔ a 20 cedis. Ɛbɛboro ɔkɔ deɛ ɛbɛboro. Eti wobɛwie no a day wobɛtumi de 50 cedis afa car na yɛtua wo kasa yi to Monday to Friday ɛna wobɛkɔ adwuma. 300 ɔman. 300 cedis. Times four. Obi wɔ hɔnom a 200, ɛnɛ 200 times four koraa ɛyɛ 800, na wode 800 fa car waka tua ayɛ sɛ. Wontua nsuo ka. Anwummerɛ wobɛkɔ no na driver ne mate ne ɔmo kyɛ ntwobo. Ɔmo tumi kyɛ 1,000 cedis. Ah, mo tumi kyɛ mo. Sales sɛn na ɔmo kɔɛ? 250 aboro so a. Na ɔmo nti ɔma mate 400 no afa six ti every day Monday to Friday. Ɔno sɛ mate nya 400 400 bɛpem Friday a ɛbɛhyɛ ne den. Ah. Eti ɔde sika koraa bɛwɔ wagye sika, ɔde bɛwɔ agye Ɔman sika. deɛ deɛ ɛyɛ wɔ mu sɛ yɛ Na wɔ mo mo nkurɔfoɔ bi. mo nwene yɛn a ɛte man mu Eh, hɔ mo so deɛ sɛ yɛde ɔman no tumi artificial ahyɛ mo sa. bukuman bi wɔ hɔ oduru wa ne ɔno aba tɛk tɛk 10 cedis. Ah, tɛk tɛk fɔ sɛ ɔmo kɔ hyia anaasɛ tɛk 10 ɔfa 10 mu a cedis. Na akwa Ɔno ɔno deɛ yɛ 10 cedis. Akoa baako wɔ Ɔno yi bi a ne wagye. Akoa baako ayi ɛyɛ fɛn sɛ railways hɔ wakɔ kam saa na wabɛgyina hɔ kaa ni hɔ o ba no werɛ fi ne ho so wɔn ho hwee. Tɛk tɛk tɛk, Ɛfigyaase, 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 Ɛfigyaase na kaa bi aso nsi hɔ. Ɛna wɔn sɛ ah Masa na sɛ kaa bi ani hɔ se ɛkura afigya ase afigya. Na nsɛ nso baako bi yɛse gyama ofiri UK no wabɛduru anadwo ɛna ɔno nso denam social media so na kaa atwam ayɛ santae sɛe santae sɛe. Ɔkɔ sa so ogyina hɔ ano no. Ogyina fɛ ɔsɛ they don't even mind them na yi ɛna nkurɔfoɔ sɛ gyina hɔ na gyi no na nsuo santae sɛe. Santae sɛe na taxi na twam santae sɛe. Ɔbɔ ne dam. Oh my G, they don't even mind them man. Na wei nipa sɛ bɛfo kɛ yi sɛ ɔde bɛbɔ adwuma no. Na wɔn no pɛ kaa no ɔde UK. Na santaase no wo bɛ ka santaase akyerɛ. Ayɛ asante nipa ɔte kuma sɛ wakɔ aburokyerɛ aba. Ayi nanka. Nsɛm hunu sei. K K University ababaawa bi Queens Queens ayi Queens hall na awɔ. Wonya bɔga baako baeɛ a na maame yi ɔno a ne tɔ mpo na ama mo. Mo maame yi a ne tɔ mpo na ama mo. Bayerɛ po na. Guy yi si fam a auntie this is po na ɛnɛ. Ɔsɛ ɛyɛ UK wɔn ka ɛnɛ. Isn't it? Isn't it no? Wɔn ka ne ma ma auntie this is po na ɛnɛ. Na maame no hwɛ n'anim. Ah, this is porn na ɛnɛ. Maame no hwɛ ne sɛ ano ɔsɛ eta eta ɛnyɛ ɛnɛ. Yɛne wo na teɛ yɛ akua wokɔ 2 months kɔyɛ yɛ a wobaeɛ a ɛnɛ ɛnɛ ɛnɛ. Fo asɛm firi yɛ so. Honorable Frank Amoakohene wɔde onyanfa committee ni kura ama ya. They should do something. Ɔmo asogyafoɔ no mɛgyinagyina kurom amanfoɔ pickpocket na ɛkɔ so nyinaa so bɛtumi ate na amanfoɔ brɛ. Ɔn sɛ yɛto aba wia hɔ hwɛ ɔyini yɛto aba wie na change of government baa hɔ that lacuna na e create no, that little vacuum no, people amanfoɔ didi nkwasi asɛm paa. Hwɛ, trɔtrɔ drivers no, they know sɛ adeɛ ɔmo yɛ no ɛnyɛ o, but obi an take action. Ìyá abẹ́rẹ́ mu ni wɔn nkurɔfoɔ deɛ ɛkɔ so wɔn ti. Hwan ba nokura ne sɛ ɔmo a ɔmo yɛ waawaa no na. Waawafoɔ no na edi saa nkwasi asɛm no. Stationfoɔ no deɛ. Wɔyi ne awerɛho o na sisi a kaa no ho aso ayɛ den no ɛna sisi a pickpocket nso atutubotom na sa ayɛ kɛse etu wɔn nso de wɔn bɛfra bɛgyina hɔ. Bɔfu kaa ni bi. Ɔfra ha na wahwim. Wɔsi pɛg ɔgɛ si. Bisi gyia na ɔmo a wobɛduru fie ne awia o wobɛduru fie na ɔfo ni hɔ. Wɔn nneɛma nyinaa kɔ. Wobɛduru baabi light tentententen. Ɛna nsuo no soso sɛ muna kora kakra deɛ. The whole Kumasi wɔn a wɔn la wɔpa sɛ Esuofiafoɔ no. Ɔmo ti Ah, Esuofia Esuofia deɛ ɔmo kaa ne deɛ ɔmo Esuofia deɛ ɔmo sɛ asɛ asɛ Kɔtɔkɔ ne ha ase bɔbɔ. Na wokɔ stadium no. Ɔfɔ salo. Ɔmo yɛ line ntɛm o, 3 o'clock na ɔmo asate. Wɔn pɛ ne ho asɛm obi wɔ kura nka obetumi di dwa ni bi akyɛ nam sɛ onya. Mese wo nim awerɛho sɛm Asuofo adeɛ nti a ɔmo nyinaa line ne wa no sɛ kaa na ɛwɔ hɔ no wotena mu a ɛde wokɔ Asuofia. Ɔmɛgya akwan mu. Ɔnya akwan mu na deɛ ɛyɛ waawaa short short no Asante ɔmo tumi fa ɔno agyina hɔ zoo hɔ sɛ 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 amoako nyinaa mo yɛapam wɔ mo menim sɛ ɔma saa bɛfa. Ɔmo gyina hɔ ɔmo ni station. Ɔfa wɔ ahɔ kronom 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 10 cedis nyɛ sɛ and the normal circumstance yɛ sɛ yɛ five o. Ɛnu five koraa ɛnu five. Ɔbɔ 10 onsuro ɛna KMA foɔ no a ɔmo no gyina hɔ ne polisifoɔ no apolisifoɔ no sɛ ɔsa yɛ fast yɛ fast ne load ɔmo sɛ dɛ kuta yi bi sɛ wogyina hɔ a ɔmo boa. Ɔmo yɛ ama ɔfɛnsofoɔ koraa de ɔmo ho agye mu ɔfɛnso wokɔ wode kaa kɔ ɔfɛnso a ɛbɛyɛ sɛ 7 8 cedis ɔmo nso tumi gye bi 15 adeɛ dɛ ɛkɔ so na ɔman bɔn sɛ obi yɛ na wanyɛ ho hwɛ a na obi ade ne ho agye mu. Ɔmo bɛyɛ ama ho temamufoɔ esi a ɔmo ntumi nka ɔmo ho mmom na aka no abufu sɛm no sɛ wo kɛkasa pɛ obi bɛka kyerɛ sɛ masa wo deɛ ɔmpɛ ntɛm akɔ fie hɔ nti ɛwɔ sɛ ɔka no tum ɛna bɛyɛ survival of the fittest. Ɛsɛ sɛ obi wɔ hɔnom a ɔcalculate paa nsa no aba kurom o ɛsɛ yɛ ma kurom easy saa o. Yɛmfa kurom ba nni agorɔ, Mrs. Kurom ba yɛ expensive kyɛn bibi a sɛ first a wotumi bɛyɛ dabi dabi because woba a ɛwɔ sɛ okuta 50 Ghana, 40 Ghana ɔhene ni ansa na waba kurom akɔ wo sika yɛ sɛyi wo light bill, water bill. Ɛno na ɛwɔ sɛ aban no hwɛ ne yie anyɛ sɛ ebɛduru baabi no nkurɔfoɔ bɛka sɛ ɔman anim ayɛ den no nso mfiri aban. Ɛyɛ dɛ a ɔman efiri aban kyerɛ sɛ wo na ato aba yi wo na ɔde mpanyinfoɔ abɛdi aba ɛyɛ ɔman anim. Ɔde asɛm a yɛka no wɔ sɛ ɔyɛ bibi. Dɔkta Amoakohene adeɛ wei Kumasifoɔ hwɛ w'anim papapapa o sɛ wɔntumi antake action. Afei deɛ wobɛyɛ biara nyɛ nipa fɛ o. Ɔn sɛ yɛn yɛ wɔ Kumasi no, wɔn na ehia yɛn. Obi a ɔwɔ sɛbi nkurasi a galamsey. Dabi, yɛyɛ tie Ɔmo so deɛ. asɛm no. Smile Aboakye no, ɔmo nteɛ. Smile Aboakye mo deɛ no ɛyɛ long journey. Station. Ɛyɛ station nti wɔn wei na ɛnka wɔn. GPRT wodi bɔ wɔn so bɔ, ɛnyɛ yie, ɛyɛ wawa. Na ɔmo ni baa no dɛ ni. Hwan? Na wawa deɛ ne deɛ. Ɔno wɔ wia ɔkɔ. Ɛɛ mi ni a mo bɛ yɛ adwuma deɛ, yɛ kɔ aba na ɛnɛ Friday special yɛ.